Nyom aduonu baako. Awurade ohene anigye wahoɔden mu. Na wonkwagye enti sɛdeɛ ne ho sisane no fa. Deɛ n'akoma pɛ na wode ama no. Na deɛ n'ano bisaeɛ no wankame no. Na wode papa mu nhyira hyia no. Wode sika amapa abotire bɔ ne ti. Obisa wo hɔ nkwa. Wode ama no. Na ɛware daadaa. Anim wonyam so wo nkwagye enti. Kɛseɛ ne anidie na wode ama no. Na wode no asi hɔ sɛ nhyira nko ara daa. Wode w'anim anigye akye n'ani. Ɛfiri sɛ ɔhene ani da Awurade so. Na deɛ ɔwɔ sorosoro adɔyɛ nti ɔrenhinhim. Wo nsa bɛka w'atamfo nyinaa. Wo nifa bɛnya wɔn a wɔkyiri wɔ. Wobɛyi wo ho adi ayɛ wɔn sɛ ogyafono no. Awurade de n'abufuo bɛmene wɔn. Na ogya ahye wɔn. Wobɛsɛe wɔn aba afiri asase so. Ne wɔn asefoɔ afiri nipa ma mu. Sɛ wɔbɔ wo ho pɔbɔne na wosusu bɔne bi ho a, wɔrentumi nyɔ. Na wobɛma wasane wɔn akyi. Wode wo bɛma bɛkyerɛ wɔn anim. Awurade, ma wo ho so w'ahoɔden mu. Yɛde adwontoɔ ne sankuo bɛkamfo wo maninneɛ.